metiache obi bia ye frɛ me ye Nana Kofi Brekune Ekomfo me wa Asante Afigyaase. Wow. Asante Afigyaase na ye wo. Okay. Brekune Ekomfo. Ohene ye ka Brekune a wono no wo ye hwan a? Brekune ye bosom a se ye ko history mu a. Okay. On ne bosom brani a oye pani. Okay. Odi nkan ba Asante man mu ha. Wow. Brekune ye bosom o tete bosom abrafo ni nyina pani no. Okay. Ono so ye bosom a oyija. Okay. Nti so obi ka so pe bosom a oyija a oye pani a Brekune. Okay. Brekune ene bosom a wo ba Asante man mu ekane. Prove be ne ye wo. Na asem no kra ye bete ye anane no kra na ye pese ye hunu no ene sen. Ehine odi kan bedue ye e wa Asante man mu. Uko ubisa obi a onim Brekune ase a. Brekune esuman a minim se wahu Brekune fe bibi Sergeant. Otumfo se etifu. Opemiso. Okay. Ena de man no on na ka so de 90 days e be chi ba yi 99. De ma de Sergeant ne man no. Etwamu 87 days. No on chiri ba yi ba kokora. Ya se olumai. Also de 90 days be chiri ba yi 99. Ba yi 90 99 na aka na nsape ebe de wetime de akire baye 99 na okan no na nsa ne duruye no oma ne pia so otosi fie we mu a baye du no mu pie oma so a ode na nsa no na akire baye 99 ana e man ko ni Sergeant. Okay. Ni juma die ni history no ebi ne no yes ko ye busuma ne ho odene e kwan be na fa so a mu de mu se Brekune de wo yesuma brani bia ne ho edene ba. Okay, de tie nie on se abrafo ankasa sumane ya bosom bia abaifo no mani hia. Okay. Ne sentini se brani abra bia no da dwuma ne se ono obekere e na ono de gini din ana ahwe ensuafo no so a omo so no mo kire o na ho am ne kwakire de bre asuo no asuo ni ye ohene nti abrafo na na ekoba. Okay. Na so no se brani ka se wo kona so wo hye asuo bia se a ana mpre bebrebe na no isuo no epese enkoso a ana ekoso ompese bekoso a enkoso. Na se brani na nkasa de ono nko na wo ho a ono nko ade na ho obi onhye obi ase brani bia nso pese ono gidin de ma Brekune hu ye hu se ono onhye obi ase ode ne ho. It is science ode ne ho nti no osa yija abaifo suro no ono mfane tuo wa bra osade beto okwa wa bra mfana mo mafi. Sanity Empempi aya na wonom ekase abusum ne bi etane abaifo tena konyakoro abrabo nsensem bi eginegina mu mo Brekune no bribe no oje bi Brekune nya bosum oje bribe. Okay. Ana se ye kase abaifo bi ene abosum bi timi ton sade dia ana mprempi no esa gina omo a tumi ni kuta omo so. Okay. Ne sentini se ebi adi bosum bi due fie. Efiefo no ayesa mo hwe bosum no mana didie mo ya amane ese de mano no yesi na de yehunu Kristo ana yehunu esum bi enti yagya no mato ti adidi ese yemfa mane yemfa mano na susu ampa se wo ni pada sani kura no wakofo obi so mehwe ofie ma so ombe serve security na ofie o makomde ne bosom eso a untua ne ka sebi na sakronfo ba fie ho no ma ono obeko ama wana sanity ti bosom ne ba ne se bosom ne be ene abaifo ne be didi o ni mo betwe ne ho ti otwe ne ho eno no nkire se bosom ne oni abaifo didi otwe ne ho ama bonti se me na membo na so bebu amna menjew onjew eno nkire se oni bosom no tun sadi. Sanity ohene nkomo no de pa na Brekune na nkasa no ninchi ene hene Brekune de aya na emprepi no obi abekase ebi bekase ebi wo kranka oye pani ebi bekase ebi wo dagati ma ebi wo ho ukokpando ebi wo ho but uko deep down Brekune nkasa ofrikanu kanu sanity na koye se wakwaji tumi bi afiri baabi na obehwe so yi e wo fie na wo so tibi de mankrofo se nipa ne baji firi Afigyaase ha no manase ye nchen a obekase o Brekune de ofiri Afigyaase eno nche se hono mankasa no ofiri efiri baabi na abedui baabi sanity nti uko ahonama mu a se ne Brekune ba ote no oba ha no so a ensoso ye kakra ye de ewom uko baabi a ensoso ye de ewom eno nchire se baabi akwaji firi ye ne ho na Brekune na nkasa na se firi. Okay. Na ensonso ya eda eye esirimu de na afi aflawo de ene Kumase de no san nsonso ye no cheche mu a ni nyina nso nka nhia no eye Brekune bosom ba ko pena we de mechechi ma fa nwonafo kakra sanse meme wa nwonafo de
ɛna mesa wɔ esirimfoɔ deɛ no bi wɔ anwonafoɔ deɛ no mo fɛn lahadi berekunde lahadi berekunde lahadi no wokɔ anwonaman mu hɔ nom a ɔmo berekunde ni ba a ɔbɛhyɛ kɔkɔɔ na no ntwa ahuru ɔhyɛ kɔkɔɔ otimi ba ɔbaa so ba ɔba esirimfoɔ deɛ no ne yɛ asantefoɔ deɛ a okyiri ɔbaa koraa nkɔ ne nkyɛn ɔno so ba so na no twa ahuru ɔde anwea na egu n'ani so saa na tie nti nsonsoyɛ kakra a metimi akyerɛ no ebi no na ɛkɔba sɛ wɔn ma anwonafoɔ deɛ no a na no ntwa ahuru na n'ataadeɛ no ɛyɛ different no suman no nso ɛsesa ana din ne deɛ de sɛ sunsum na ɛte ade no mu deɛ sunsum korɔ no a na akɔ bibi te sɛ wakɔfa obi woyɛ yɛ asantefoɔ yi ne akɔfa obi afiri sirema ba ne kasa ne sirema bi odi tu ɛno ano adi a na aka ne hɔ nti wobɛduru ha no ma deɛ yɛ ɛno so ne ɛbɛkyerɛ so nso fa so sunsum so deɛ ɔde ne fa mu no ɛno ano nam so saa ne teɛ nti deɛ de abɛhyɛ no no yɛ deɛ kyerɛ sɛ ɔde ɔnyɛ sei ɛkwan wi no ɔmfa so nti kwan nan so na ɔbɛnante so ana akɔ ahonaman mu a ɔmo so deɛ ɔmo so akyerɛ ɔmo no ɛsɛ ɔnhyɛ atade kɔkɔɔ nti ɛno nso na ɔno so bɛyɛ dɛ ɔbɛfa so saa ne teɛ na nankasa Mose Brakonde kyerɛ wɔ baa nti sɛ ɛkɔba sɛ efie mmarima nyinaa wu asa na aka mmaa nko a na Kunde ne si hɔ a wontumi mfa ɔbaa ne bi ana ɔmfa ɔbaa bi a ade nti na ɔkyerɛ ɔbaa kɔfa abɔntensi deɛ nti ɔkyerɛ ɔbaa ne sɛ yɛ no ɔnsɛ mmaa mpere pii no Brakonde ɛyɛ bosom a ne ho ahomete ana wɔn si yɛhwɛ yɛn mmaa nso so asetena mu a ɔmo te sɛ mmarima mfonsoɔ bebrebe wɔ mmaa ho mpo yɛn mmarima bi wɔ yɛn ho deɛ ne nso nte sɛ mmaa efi nkekaawa Brakonde mpɛ ɔbaa wonya ne menses ana wabu ne nsa Brakonde kyeri ebia na ɔbaa korɔ no a ɔbɛhwɛ no no sɛbi ebia na wotwe bi aduru na wabu ne nsa ho na bɛma bosom na aduane adu si wo hu nti na ɛma ɔno ɔpɛ mmarima asɛm woka ɔbaa wabu ne nsa asɛm bɛhyɛ me deɛ na nsɛm bi circulate yɛ paa ɛwɔ social media no so sɛ abosom no bi koraa wɔ hɔ a gye sɛ wokɔ kyinkyini kɔpɛ sɛbe wɔbaa paade a wabu ne nsa agum de bɛto ne so ansa na watumi ayɛ adwuma na wɔda ama wokura sumambrani na saa sumambrafoɔ korɔ no nso adie bi saa ahyɛ mu no ɛhɔ no nkyerɛmu bi ɛwɔ mu ana na mahwɛfoɔ ɛnte saa asɛm no ase ɛno nso ebi ne sɛ ɔn sɛ sunsum wɔ hɔ no ma ebi maka kyerɛ sɛ sunsum wɔ kyerɛ adeɛ wei ɛno nkyerɛ sɛ ɔde ka no ɔbɛdwo na deɛ tie ne sɛ adeɛ a wɔmpɛ na biribi nti na nipa de ma wo sɛ nkyiatoɔ no no wode ma no sɛ ɔkyiri nso wode ma no nti wɔmfa saa yaw no a wɔde ama no no ɛso ɛmfa nkɔyɛ adwuma bi mfa ma wo ɛno no nko ne sɛ yɛse ɔnkyiri nti no woma so na wakɔtam de akɔma no daabi na mmom wode yɛ amanneɛ bi soronko bosom bi te sɛ tegare sɛ yɛse wɔnkyiri menses saa ne teɛ ɛno nso nkyerɛ sɛ wabu nsa no akɔwura ne dɛm yɛwɔ berɛ a ɛno no yɛyɛ saa amanneɛ de ma no ɛno koraa no yɛmfa paade nkɔtɔ no so yɛpɛ ɔba a wabu ne nsa ne amana noa na aduane ne amanneɛ bi ɛde ama ɔno no tegare no ɛno no yɛ dwumadi a wode kɔdi so ɛno na ɛbɛkyerɛ sɛ ɛyɛ sɛ ɔfa saa amammerɛ kwan wei so saa ne teɛ ahwɛfoɔ yɛgu so ne nana ɛtwe nkɔmmɔ a Brakonde sɛ ne ho nsɛm no ɛnyɛ nsɛm ketewa yɛgu so agya yɛtietie emu nkakra mamɛnsa mbrɛ mu kakra Brakonde ɔkyiri ɔbaa kɔpem sɛ mpo n'ataade mpo woyɛ ɔbaa na sɛ n'ataade kora mpo ka wa ɛtwa wawo saa ne teɛ Brakonde ataadeɛ ɛka wɔ baa wo a ɛtumi twa na wo na nakwan bɛɛ so yɛnto yɛbo na yɛmbreki nneɛma into pieces na ɛsom no wɔnom a ɛhwɛ ne mfitiaseɛ yi ntimi nte som no ase yie paa ɛyɛ Brakonde nsɛm adi ka kyerɛ sɛ ɔno wɔkyiri ɔbaa koraa nti no sɛ ɛkɔba sɛ wonim sɛ Brakonde de wɔkyiri ɔbaa nso woyɛ akateesi a wasi so na wahu sɛ papa yi kyiri ɔbaa ɔso wode wo ho kɔ akɔka no wode wo ka no a wobɛtwa wawoɔ kyerɛ sɛ wokyɛlɛnyɛ no nti ɔno so bɛkyerɛ wo sɛ biribi kakra wɔ saa ne teɛ na hwɛ obi sɛ mekɔtuu me suman baayɛ ani bosome adwuma a ɛrekɔ soɔ no Brakonde yɛde ne bɛduru a mfi dodoɔ sɛn ɛna ɔno amu hyɛma ne ho ansa na wasɔre dadeɛ mu sɛ wɔyɛ adwuma Brakonde deɛ ɔno nam kwan so kora mpo ba no na wahyɛ ase yɛ adwuma sɛ wokɔtu firi baabi na wode kɔ a me na meka obi wɔ so ɔkuta Brakonde biara ɛkwan so kora na anam na wode ba no obi ɔbɛtra biara no ɔbɛkye no mɛduru fie na ɔda ɔno ni brɛ
Okay. Obeduru fie no wahyɛ ase no ɔyɛ n'adwuma. Ɔnkyɛ adwuma ho. Okay. Sɛdeɛ mede ka kyerɛ mu. Ɔno no ɔyɛ bosom a abere biara ɔpɛ adwuma. Okay. Ɔmpɛ bɔne. Berekune wɔ mmaransɛm du. Berekune wɔ mmaransɛm. Bible ɛwɔ ne mmaransɛm du no berekune nso kura. Sɛdeɛ mede ka na ɛyɛ berekune. Ɔno wɔ mmaransɛm du. Ne mmaransɛm ne baako nie. Berekune yɛ bosom a yɛnwe ne so nam. Okay. Yɛnom ne nsa. Sɛdeɛ abosom bi wɔ hɔ a wotwa nantwie ma no a. Wokyɛ. Wode bɛyi sra ha. Wode bɛnu aduane ama wo hɔ abɛdi bi. Berekune wa obedi ne nam bia ɔkyerɛw. Yɛnwe ne nam. Woku nantwie o. Woku krama ye o. De bɛkum ama ne bia. Yɛnwe ne nsa yɛnom ne bɛsen yɛndi. Ɔno wɔkyiri. Ana nsa na wopɛ sɛ wodi berekune nam anaa wodi n'aduane no. Gye sɛ wode si ne yere. Ɛso ne yere ne ɛfɛ ne kyaale. Okay. Ansa na de si ne so ansa na kɔ papa no so a wati madi bi ne mmaransɛm baako no. Wonya ɔmɛnsisa wonma berekune fie. Okay. Ɛyɛ fie ma no. Okay. Ana berekune ɛmpɛ obi a oyi nyinsɛn bi. Okay. Ɔmpɛ abansikuru mu. Ɔmpɛ krono. Okay. Ɔmpɛ awudi. Okay. Bebree ne mmaransɛm du. Ɛyɛ du. Ade a yɛ bɔne, ade a de yɛ wanya wo dɛ no. Yɛmfa nyɛ ni. Okay. Nana sɛ berekune yɛnwe ne nam. Yɛnom ne nsa. Yɛnso yɛbɛte ebe bi sɛ berekune nam no ɛyɛ ana yɛdi ne hyew. Ɛne no ɛbɔ abira ana ɛbɛ no ɛna ɛsesa. Obi a ɔbɛka kyerɛ sɛ berekune nam bia no yɛdi ne hyew bia no. Ɛne no nkuta berekune. Okay. Sɛdeɛ mede ka sɛ sunsum ne deɛ wɔ hɔ na emu afa so na ɛsesa. Mpo wokɔ anwonaman mu a ɔmo berekune yɛnwe ne nam. Wokɔ esire mu a yɛnwe ne nam. Baabi a berekune wɔ biara no yɛnwe ne nam. Ansa na wobɛtumi awe berekune nam egyina nneɛma mmienu so. Ɛsɛ wode bɛsi ne yere so na ne yere na yɛde ama kwan sɛ mundi. Ɛnɛ saa nso ɔno no berekune na ankasa ɛbɛka sɛ ebi ade bakɔto n'ani papa wadaroma yɛnim sɛ wonam deɛ yɛndi na mmom no wohwɛ dɔm a ɛwɔ fie ebi ni kɔmfoɔ ho ebi ni obosomfoɔ ho ebi ni kyame biara ho. Nti yɛsrɛ sɛ anka aduane a de ma wo sɛ kwan da hɔ a yɛmfa nsoma ahohoɔ no. Ɔpene ma wɔ kwan da hɔ. Wampene so ama wɔ kwan da hɔ. Wate aseɛ. Eti berekune yɛ bosom bi a akɔyɛ asɛm sɛ bebi hyɛ hɔ no no. Saa ne teɛ. Ɔpene ma wɔ a kwan da hɔ. Wampene so ama so kwan da hɔ. Ɛsɛ to gye wa. Saa ne teɛ. Nti ɔno no nam deɛ sɛ wama wo kwan sɛ fa ɛmfa wo nsa nkɔka. Mmerɛ bi yɛyi musuo ma nana akokɔ. Yɛyi n'akoma no de to no so. Ɛna aboa kraman yɛ wɔ fie. Ɛkɔfa akokɔ no. Akoma no ediye. Wow. Wandi dɔnhwere baako mpo na kraman na aboa mpo no. Na no hyɛ ase etwa ehuru no wuye. Okay. Efi ha ne tie. Okay. Ɛkyɛ sɛ nana obi bebisa sɛ ade berekune no wɔ mo kɔyɛ ɔmo de asede bi na ɛyɛ no ana a wokɔre ne nam ɛnkyɛ na patim na wokɔyi. Ɛnyɛ asede. Awuduro bi ɛka no ho ana. Kon sɛ baabi a tumi wɔ no. Ɛsɛ mmara yɛ adwuma wɔ. Okay. Na suru kakra de ɛba hɔ. Okay. Sɛ berekune ka sɛ obiara timi fa ne nsa, obiara timi de ne nam a sɛbe na okura mpo nye hu. Okay. Ti bosom bia wɔ akyiwadeɛ. Ɛno nkyɛ sɛ akyiwadeɛ ne ka no a. Ɛsɛ no ana adwo no. Ayɛ ɔmo ka de dada nkrɔfo bebrebe. Enso nte saa. Na emu ma nhunu wu de obu a wo nipa no. Wo ma no. Okay. Ɛni suru a wɔde ma no. Okay. Enti sɛ mpo ɛnsɛ ni bi deɛ. Enso bɛtwe waso wɔn. Wow. Sanity. Okay. Okay. Nana yɛnhwɛ no kore be ne gomu. Deɛ mateteɛ na mabeto a wodi mafiri ɛyɛ esirem akɔ aflawo na wo kyerɛ mu deɛ mahu sampa. Wo yɛ berekune kɔmfo ampa. Wadaroma no kore be ne gomu. Sɛ ɛnam sɛ monwe berekune nam ne nti no. Muntwa abo akɛseɛ ma no. Da bia mfefie wana no kore bi wo. No deɛ ɛwɔ hɔ saa. Instance yɛnwe ne nam tinkuro mpere bebrebe no akɔmfo no mo kɔm berekune abosomfo mo hwɛ berekune so no. Dodo na taatwa ɛmoa nkumankuma de ma no. Na so nkyerɛ sɛ ɛmoa nkumankuma bia ɛne adwuma bia ɔde be ma no. Egyina adwuma koro no so. Adwuma wani abere de wotime nka sɛ okofa aboa kuma de ama no. Ɛsɛ opɛ kɛse de ma no. Ɛna kyerɛ sɛ wani abere. Sɛbe woni pefe sɛ ade wonwe. Wa abra betima sika ketewa bi de akɔtɔ kuma bi a ɛno de ɛnka wo. Ne mom koyi kɛse akɔkɔtɔ akɔyɛ amane de ama no. Wa abra no sɛ bɛka wo. Ɛkyerɛ sɛ ade ne hia. Ti bosom so be mu sa ade ne hia wonti na oyɛ sa ade de ma no. Sa so betim de kuma ama no. Yenso ama no kɛse. Esan sɛ hia wonti. Ti be ma bosom na gyina so de ani brɛ. Akɔyɛ adwuma de ama.
Medidi sɛ medɔfoɔ nkɔmmɔ no ayɛ wo dɛ na yɛgusu nso yɛdu mu sukɔ paa yɛagye nɔkorɛtodo no de ama wo nkɔmmɔ pa deɛ w'ani tua sɛ yɛsi nkonnwa sɛ yɛ a sunsum fie no ɛhɔ a ɛnie wobɔ mmɔden na wo subscribe channel no ɛbɛboa ɛma werɛ fi sɛ ɔcomment no deɛ nka wosusu sɛ yɛmmisa nana no twerɛ to aseɛ hɔ ma me na ɛberɛ sɛ ne fata mesa ne nana bɛhyia a mabisa agye ɛho ano yie de ama wo nana yɛhyɛ aseɛ na wo se brakunya ataadeɛ ɛka wɔ ba a ɛtumi twa na woɔ ɛne ɛsɛ me nso mepa awoɔ na sɛ meba brakunya hɔ a wontumi mma me bio brakunya sa ma wo pa kwan ne bi nie ɔse ade wi ɛmfa ho nka ɛmfa ho nka ana ɛberɛ a wobɛpa awoɔ no yɛnkɔfa no ataa ne mfa mmɛka wo so what you say ana yɛnkɔfa no aduane mfa ma wo sɛ di san sɛ yɛne ɛwɔ ade no ho ana waba sɛ wobɛpɛ saa awoɔ no afiri ɔno no nsɛm nti no ade a ɔkyiri no yɛma ne nka wo ɛhu asɛm deɛ ɛsitie no ɔma awoɔ paa nso so brakunya ba biara nso ni hɔ nom a wobɛgye no a akora no sɛ de di ka kan yɛ sɛ wokɔgye bosom bi firi wokɔgye ba firi bosom bi hɔ a na nabrabɔ asɛ obiara ni hɔ nom a brakunya ɔkɔgye ne ba firi hɔ nom a nabrabɔ asɛ gye sɛ wohunu amane yɛ sɛ ɔyɛma nakola no ɛne suman no nana brakunya adwuma bɛɛ na ɛden paa yɛde bɛgya no a sɛdeɛ moka ne huhu ɛne sɛdeɛ wɔhyeɛ ne nam a wɔyɛ wotumi boa nipa dasani adwuma a ɛhyeɛ a obetimi aboa ɛde aboa dasani adwuma biara nu hɔ brakunya ntimi nyɛ agye sɛ awudie agye sɛ adeɛ no wonim sɛ wodi fɔ wo so wɔnka bi ma na adeɛ no wodi bem ɛnko adeɛ a ɔbɛka ama ɔbɛyɛ nso de ama wo sɛ obi wɔ hɔ ɔwɔ asase ɔwɔ agyapadeɛ bi wɔ hɔ obi wɔ sika ɔwɔ tumi bi nti ɔpɛ sɛ ɔgye firi wo nsɛm san sɛ woni kamafoɔ nti san sɛ woni sika nti no wode asɛm no bɛto kunnɛ aso yɛ a kunnɛ yɛ ketekete ma adwuma biara ni hɔ nom a brakunya ntimi nyɛ agye sɛ adwuma no ɛnyɛ ade papa ɛyɛ papa nko adeɛ a brakunya ɛbɛsɛ wasɛm nana yɛnhwɛ ɛnam batakari a adɔɔso nti ɛyɛ a na kramu papa no yɛntaa nkɔhyiahyia wɔ nom nti ɛkɔba sɛ obi ba mosom yi so abɛyɛ n'adwuma bi a anɔkwa ɛne asɛmpanie ɛyɛ a na wɔnwinwi kakra wo nuanom bi a ɛtumi hyɛ ɛberɛ to wɔ nom adwuma soɔ ɛde wɔ mo sɛ si wɔ mo bɔkɔ ka wɔ nom akyi medɔ nyame sɛ nansa pɛpɛpɛ mɛyɛ w'adwuma ama wo ɛne antentamfidie ne yɛ adwayanom wɔ so obi nso de ba a bosome na wɔtwe afe ne akyire nie na ɛnyɛ yi na saa deɛ no ɛboa mo akɔ mi anaa ɛtwe yɛdie no ɛde kɔ akyire deɛ ɔka no paa yɛ medɛ paa ɛyɛ ne korɛ ɛna akɔm no ayɛ bibia wɔ hɔ ana nipa no a ɛkɔ abosom no bi nso ka ho ne sɛnti ne sɛ wakɔ akɔduru bosom no so ɛyɛ bosom no onimuo na wabusa adeɛ mahu bibi se ɛte sɛ ɔpɛ mu aka ne bɔne korɔ no na bosom no ateɛ ne kwan a ɔmfa so no ɔfɛre enti ne hɔ no ɔnka enti ebi nso a ɔka yɛ a anka bosom bɛtumi agyina so ayɛ n'animanim yɛ ade ama wo na ɛsesa sɛ wanka nti bosom no kɔ na ɔkɔhu sɛ asɛm a meka yɛ yi no ne korɛ sɛ ayɛ te sei ne korɛ wɔ mu nie ana wo sa bɛtwa me ntoro a na afei bosom no ato atena ɔbɛwurawura mu ahwɛ ne korɛ bi a ɛwɔ mu nti bosom koraa bɛtumi asa afrɛ wo sɛ bra na wasa abusa wo nti hɔ no hunu berɛ no na ɔtumi ka ne korɛ no kyerɛ no a ɔbɛgyina so ayɛ ama yɛ obi nso wɔ nom a obɛtumi de adwuma bɛbrɛ wo ɔde adwuma no aba bɛduru no ɔno deɛ ɔhu no ɛnko ɔhwɛ ne soɔ bato kɔ sunsum mu a ɔno deɛ ɔhu no sɛ ebia wei nko a na ɛyɛ no nanso ebia na nyɛ ɔno nko a na ebia nipa bɛyɛ du hyɛ akyiri nti ɔno pɛ sɛ anka wei nko a na ɔhwɛ sɛ bosom no nkyɛ no bosom nso hwɛ a ɔkye ɔno nko ɛmmoa ɔdi ka kye ɔno nso so ɛmmoa ɛkyɛ sɛ ɔkɔhyɛ aseɛ firi ɛtoɔ na ɔde aba ɛsoro hɔ nti ansa na ɛmɛmɛdu nipa ɔno no hu ne sɛ nipa wei na edi minya no na nkurɔfoɔ bɛyɛ 9 adi ka ɛkɔ ansa na aba bɛtɔ no so nti saa abirɛ na ɛsɛ onya abotrɛ ɛma suman na obusa deɛ nti a ama na basa na suman so ka kyerɛ wo na hu deɛ ɛkɔ saa na teɛ wow meda ase ne wo kyerɛkyerɛ mu wei deɛ nka wobɛfa akwanya so wo sima baako pɛ bi na wo nuanom akɔmfo a wɔnom nyɛ bosom nso wɔn gye adwuma hyɛ nansa no watumi atu wɔn mo fo de ama me sɛdeɛ amanfoɔ anaa mahwɛfoɔ koraa no ebenya wɔdɔ ne ahofadeɛ de ama ɛsom no me deɛ masɛm a mɛka kyerɛ kɔmfoɔ biara na kɔmfoɔ nko a deɛ mpo ɔsɛ ɔyɛ sunsum dwuma na ɔne tumi
na so no betene ba bia ba pu ye de bosom sem kura to nchen e de bibia to nchen a nature ye wo kama wo hodada kama na kura no ye bosom de obedua bia no obetwa enti so onim so oni tumi na so wani gi sunsum sem ho a kopetumi fa ya adwuma boa wunia senso wo tumi bi na se tumi no onim se tumi no entimi nya adwuma na aba waso ye no a ka che nipa kro no se adwuma we die me bosom no ontimi nya kana kura kire no na ede fane ko ba bi obetima ye na se mbere pamu no onya sika kakra anase onya bibi kakra wapɛ ba bi foforo na sanse adwuma ne ba ho ebra no bia nso ni tumi abetima ye nti no kopa bi na faka otumi ekuta wo so na wadawro ma fadom bo nipa na se wo ye ne saa daache wa bagi dimpa na se wo baba podi a ka hunu se dimbone ne beto animguase ne bekan sebe e bia na wo kɔgye obi 1 cedi no wachina onso bi beto a onso betua 2 cedis ai no bekan pa na saa be no tiamu a ohun se bibi wo saa bekoso ama wabre whatever we dey nka me beko na odi ho ne ba mu ne die na kire se suman no obi a wo na dwuma o ye expert wo mu ana eye ne kore me bre bia meka bibi se suman ba ko entimi nya adwuma bia e ma ne nya yi suman bia wo dwuma die wodi se de mekan on se meka se brekune etimi ye adwuma bia otimi ye ne se brekune no o kan brekune a on kan hwe opani ne efe ne brekune wo ba owo mma owo yere ne mo mu nyina ne ka se brekune enti brekune no se wo de adwuma ba brekune aso ye na se adwuma no enye brekune na se wo ye o babi wo ye fere bi bangle katachie ye wo surungu ye wo chingi ye wo sakrabode ye wo jamoshi kantinka ye wo bagazu ye wo chamba ye wo holo omunyina ye ne mma omunyina so wo dwuma dia wodi abobodi ama wosia chisisi enti nkoba se wo de adwuma ba brekune ho ye se adwuma we de ye se brekune din na me de ba he na ye nimpefe se brekune ntimi nye na ye de adwuma na ama na so wonye da bi enya adwuma bia na ye de ma papa no adwuma bi wo ho a ne mma adwuma bi wo ho a ye ne yere adwuma si wa hunu enti wo ba ha aboso mo dozo pa me de wa ba do ani abehunu bia obia wo dwuma dia wodi mesha da bato sanete nya beje obia bibia e dia mama pepe ani abra wanka sa behu ani su ade obia wo dwuma dia wodi ebi chiri bayie ebi do chiri bayie no o ka chenzo nko chiri oba bi ma anase broni bi we scammer onko ye ma wa onye enti se me kuta de o chiri bayie nko a na aba se menje chiri broni bi ma wa meju sika di eno betima ko ba bi obi kura mpa wasense na kuya ba bi na asi bibia nim enso de beju sika di ya sokwa tane ya tintina yo obi nso ono ma ono so tumi na e ba ko ana mienu bi omu nyina ya abrafo a omo kire ono nkwaje chiri obi yire onkwaje chiri broni bi ma sebe action ono no nchi broni bi nyade e ma enti obia wona dwuma dia wodi je otumi ye de ne ye galamsey ye de tu sika kokko ono no nko ana dwuma wo ye no ye wodi awale mu nsam ye de ne ye wodi ye de ne daka ye wodi ye de ne chichiri broni ye wodi ye de ne dani dua ono sa adi odani dua no ono nko chiri bayi ti wati ase no ncheze 2 minutes nim 2 minutes wum na nemo na dwuma dia wodi ye no eso di se wo kwa busa nipa ne se ma obedu brekuna so ye ma obedu e bia bosum ya so ye bosum ne dwuma die be pa na wodi dika busa bayi no oye brani oye bosum be dwuma die be na wodi na wankasa wa dwuma die a wode kɔ ho no wahunu se wode man anase ni kwan so wode man we de ye kwa no ye wi na obi be kase onkasa mu de bosum de ne ye gala mu yi hwam na nananti ye jai gala ne ya bosum onya dwuma bia nya bi mana masada na de tie nie sa galamse no yentimi nyai obi obeka chese galamse betima jai bia no enye ne kure yentimi nyai tini ye bete so nemom jai kura de enye yi se sika okọ de omo sha se tu yi ne enwonwo yi enso mama ku biara bepem ne enye obi ene ho wetima jai ye te so nemu yentu ase ana ye den so a ye obi okura wo afiefie na sunsun bi te so sunsum na oteso no oso mprem obi amfa sika akọ ne nkodi oba beduru anoma ya aboso mo mbekwa kopa mu sunsum apija osika ma ya apija wade dia ba sanity